Rice cooker ne nyinaa wotɔ adeɛ yɛde kyɛ wo. Bɔ mmɔden ara na bra Kumasi Abrepɔ ship mu. Baabi a wode kɔ Kumasi kuro dua yi mu biara yɛn yɛ deliver ma wo free, yɛngye kaprɛ. Yɛbɛma one year warranty. Yɛwɔ Atonsu Agogo nhwɛani mu pɛɛ, yɛne Adanso Rural Bank no. Frɛ yɛn wɔ 0553 319455 ɛna 0243 414822 yɛbɛgye wo so. Priority Insurance Company Limited ɔse da biara wɔ afa mpa. Yɛwɔ w'afa a yɛse w'agyapadeɛ no a woyɛeɛ no bɛyɛ nsiakyibaa. Woahu deɛ akɔ so wɔ Akosombo mpɔtam hɔnom no? Amanfoɔ agyapadeɛ asɛe. Deɛ ɔtumi insure n'agyapadeɛ biara ɔkɔgye ne claims. Ɛno nti yɛyɛ third party insurance, comprehensive insurance, commercial property insurance, professional indemnity, motor insurance, fire insurance. Ɛno na ɛma adwamfoɔ mmaa no sɛbi mprɛ aduasa wɔn so tɔ ɔbɛhye nso na ɔgyina ne nan so wonte aseɛ. Wa insure n'adwuma no eti biribi si a na wakɔgye ne claims. Yɛyɛ nnipa. Deɛ esie biara no etwa fata sɛ esie. Ɛno nti bɔ mmɔden na kɔ DVLA, Tech Junction, Suame Mazie ɛne wɔn na ɛwɔ ha. Bantama High School Junction, Atonsu Ago, Abuakwa, Bekyem, ɛyɛ Bɛkwa Runabout hɔ, ɛhɔ nyinaa yɛ wɔ hɔ. Frɛ yɛn ɛwɔ 0244 56 23 34 ɛna 0566 63 34 26. Yɛbɛka akyerɛ wo sɛ we are always on your side. Pɛs care, pɛs care. Ɔbaa sɛ wopɛ sɛ wo shape yɛ fɛ na yɛmfa biribiara nkɔwurawura wo ho nkɔpa asɛm mma wo a, kɔ pɛs care. Ɛhɔ deɛ yɛde wo bɛto aduane ne aduro nom so. Na wodidi mu ara wo so a wo so bɛte, wobɛba abɛyɛ fɛ, wo so nte mmɛyɛ tantaantan. Saa ara nso na wo so ate a, wobɛba abɛyɛ kɛse a wo mu no bɛyɛ du amoa bɔ ma wedeɛ no ma na woade wo ho. Yɛbɛhwɛ ama cholesterol a ɛreteetee wo no afiri hɔ. Honam ani nsansa, wrinkles, nneɛma bi a nnipa Wohu no sɛ ɛde nsesaeɛ abrɛ w'abrabɔ nti wo nso wobɛtumi ayɛ ho biribi no, kɔ Pɛskɛɛ. Yɛnim wɔnom firi tete. Dɔkta Amoah mekyea wo anɔpa yi. Wɔn adwuma ɛfɛ, wɔn adwuma sɔ ani a nnuru papa koraa a ɛbɛ prescribe ama woakɔtɔ no, wɔnom ahu no sɛ ampa woakɔ baabi. Ɛno nti bɔ mmɔden na kɔ ɛyɛ Kumasi Bantama, yɛbɛn G Runabout, Medilab akyi hɔ. Tarkwa, Roman Stores no nhwɛ anim pɛɛ yɛne Zenith Bank. Ɛna Sunnwan nso so, Total Fuel Station no, yɛbɛn Cocoa Board. Wokɔ baabi ani nso so a, yɛwɔ ɛyɛ Sahwima Rural Bank, ɛhɔ nom a, ɛdan no a ɛwɔ mu no, ɛno ara mu na yɛwɔ. Ɛna Sahwihɔ nso so, yɛwɔ Mpoma mu, yɛne Pentecost Asɔredan no na ɛdi nhwɛanimu. Frɛ yɛn wɔ 0268 47 76 60 ɛna 0557 73 85 55 Pɛskɛ yɛbɛhwɛ wo ne ama wo quality health adɔfoɔ mede asi magyae baton no de ama Aduana Bɛgyeni Boateng na watoa so ɛne abadwafoɔ atena ase ɛnnɛ menim sɛ Mister Akɔm bɛba incoming PM ɛwɔ Sahwi Afram Plains Sɛkyerɛ Sɛkyerɛ Afram Plains me na meyɛ ne aide nnora me wishee no paa because me boss no no ɛna Mister Ntenankɔ ɔkyerɛkyerɛni oh ɔkasa no m'ani agye ɛna me boyfriend my husband Kwaku Antwi, bɛrima a wɔgyina ne nan so, kɔɔto dan biara nye me, me kurom ha kɔɔto dan biara mpɛ me.